ne ko English abrochimemu wo free bema no ko English abrochimemu no ko sua se de sie doctor asemi de do me pa ebo nyina ne se urade mo obi anye se brinya na ebra na nida so asan ebra nipa bi dwen se bo ma biu no na ko de munyam hye na eba sisi asem ne se brinya choleta ba ebusuafo si wasaman no akwatra ba bi naja wasanso ba biu se wakobo bra no watwokra tade abo asem sebe abedwafo atenase yemungram mesaka pastor ebobo sempra ha pastor akwaba nia ahoden ho yame adom ye de rade ase akra so ha wo fakisi papa bi wo fa ene watutu ntoma ye bacha bra Facebook never heard of fa ntoma na watutuo no wutum sampa wo fantoma no ejinem enti saso na mesaka mia menua ha nana wuja nana maka chenkrofo so mo frɛ wa mo misa se hwan ni edini e ba ko pɛ eye nana wuja ba ko pɛ mejiri sie nyina ye ho ye nana sa ebusuafo ho ye ye de radias ofa bema awutie boko ye de radias pastor obi ahụ ye ngomu atakwa asumbi wo Church of Christ Village of Hope Christian Hospital Ghana for obi ahụ ye ye de radias na wotwetwa mu na ye hwe ade bi efabrinya brabo ho se brinya ye be che ne sesere ni de ne ko bema afedie ye se ne modin bunti wonko sua se de sie doctor baby aya bedru ni na ene ehemfa ne bekọ akosie ehemfa ene bekọ akosie ye mongram ne fa ne de ne mra ye ba abedwafo atena se de na afi ye ba ne abedin comment baby a wo bia ne kan ho ne share wo Facebook wo kwa like ma unu enya bi share na afifo adwenche to YouTube sa TikTok enso gina mu dendenden ye mongram Kenkan Me Kromu asem sei na abubo akoguse se Kofi Brenya waye na ye no saman na akotena baabi adane ne ho sojani abeyi ne ho adi akire sawachifo na nakora edi ho adanse se akwa no ese Brenya sei na adane ayiyo anesa ema oba ho no mu efa kese no a esu eno abena abia eno abena esu ebobo abodi wia na wajai aka se Kofi Brenya Kofi bakumi Kofi Brenya weja ye futuo mu weja ya reho mu a enu be kaya chire Kofi me daba Kofi weyo me dobe ebeye nansa na ogusu ye eye no biem ye die na nanu ampo etoto ensa emema enkrofo sede osojani no atumi di enwoma no ekoja nanano ema obia ti asese eye Kofi Brenya saman bra oye se Kofi ayira oti wo hu egu wura mu no nipa no ebinom amfa no asempa biara oye na eye kane no kora na eye binom se jama ejekwaku ene ne yire ene ne bei aya kwan epese ofa saa nyasankwan no so enye sika kakra etete wo ne sentino akose gempo esan ko odwa korigi enumu ekohwe se Kofi wo ho ye nyina akiri no na onyi ni se Kofi ampa nanso ebra woteni ene ho Kofi saman aba ho no beka se kirewa na obu mi animtia abetwafo binum esoaso a omunsa beye esuhina mienu ana de ebro saa ebeche ejakwaku ene ne yire adentia wonfa eni awreho na saa ade no de onti ne mpem saa mamente eyeyo yi etwa mu no ejakwaku ene ne yire nipa ya boka tua hoka ede ko jabum krom Kofis obosonfo yi amane de eba ye ne se obosonfo no begi nyoma no nyina afa efise wose anhwa ebema wayale yale saa ebrenso ana Kofi ede enyom
kromu asem sei na abobɔ akogu sei sɛ Kofi Brenya wɔyɛ na yɛ no saman ɛna akɔtena baabi adane ne ho sogyani abɛyi ne ho adi akyerɛ sɛ wakyifo na nakora edi ho adanse sɛ akwa no ɛsɛ Brenya sei na adane ayiwa ne sa ɛma ɔba hɔ no mu ɛfa kɛseɛ no a esu eno abena abia eno abena esu ɛbobɔ abɔdin wie a na wɔgyae aka sɛ Kofi Brenya. Hey, Kofi bakumi o. Kofi Brenya. Wa weja ye futuo mu. Wa weja ya reho mu a enanso be kan ye chire. Kofi. Me daba Kofi. Wo yo, me dobe. Ɛbɛyɛ nansa na ogusu yɛ ɛyɛ no biem yɛyi deɛ nanano ampo atotɔ ensa ɛmema nkrɔfoɔ sɛdeɛ osogyani no atumi de nneɔma no ekogya nanano ɛma obiara te ase sɛ ɛyɛ Kofi Brenya saman bra ɔyɛ sɛ Kofi ayera ɔte wɔn ho egu wura mu no nipa no ebinom amfa no asɛmpa biara ɔyɛ na ɛyɛ kane no koraa na ɛyɛ binom sɛ jama Agya Kwaku ene ne yere ene ne bɛyi ayɛ akwan ɛpɛ sɛ ɔfa saa nyansakwan no so enye sika kakra ɛtete wɔn ne senti no akɔsɛ agya mpo ɛsan kɔ odwa kɔregi enum ɛkɔhwɛ sɛ Kofi wɔ hɔ yɛyi nyinaa akyiri no na ɔnyi ni sɛ Kofi aduampa nanso ɛbra wɔte sɛ Kofi saman aba Itro kakamio minro kakamio Kaka miampo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio Kaka miampo kwa mwasi anansio Adom sesreku si anansi munomfwe Anansi munomfwe Adentia Eja mempeno Enkasa mamente nipa ya poka tua ho ka usuku fees afri mofrase abesi nne dia ukeni no no na hwe me enya wo na wo hwe me me wo ka pra me de be hwe usuku afu akitiwa mpo se akwasi nnimu a nka obetumi adu dia wadui eja me de makasa me ntimi nware no eda asem kure ni ahofo yi ene wɔn babai ɛka no bɔkɔ anye yi no wɔde adwatoa ɛkɔfa agyapoku so ɛma ɔno so bɛka bi ɔno deɛ ɛbra wɔka no nyinaa na afua esu Bra ade ntina wo se wo nware no eja mempeno wo si kawai nti wo de wa ware no eja me de opanyin obetimi awo me de me nware no mempeni sika na sa no de emfa ho akwa se dia wo sika ka obehwe wo kama eja me de era wo de yeah ka de how will be tell me why eja wa uti kromu he unim sane opanyin akosi eja insuban tie ono na ma Kofi Brenya wu ya yantene kan besi ene ane saman asa pie biemu afein so wa hwe ne yerenom krom hafo pi mpa na asem ntime ware na me ho ntome de etosu biemu no se sane krom hafo kan se ode ne ho akwaji sikaduro no anhwe na manwo osi anu ntina na yerenom miensa epetu agya no apre no afua ɛka yenum no agyapoku antumi ankasa biem wɔno abofra mpo ehunu ate yeidia na ensese agyapoku epiepia no ma okoto egyam agyapoku no a ankasa ate se akwasi ede ne ho akɔgye sikaduro
enti ɛna ne yerenom agu agya no nanso wɔde dwaatoa afa no so yi deɛ na ɛwɔ sɛ ɔyɛ n'afam deɛ mpanimfoɔ ɛkeka asɛm yi a afua ampene no ɛyɛ akwasi agye abufuo adwene a onyaaya ne sɛ ɔbɛfa amanneɛ kwan so abu sika dodoɔ a wɔde ahwɛ afua kokoa no nyinaa agye afiri n'abusuafoɔ ho wɔde asɛm no kɔhyehyɛ soɔ no deɛ ekosi ya ne sɛ wabɔ afua brago ho ka sidi ɔha ne fa akwasi agye se anka saa sika yi deɛ mimu koraa nanso ɛnam ba no ani a ɛnsɔdeɛ no nti memfa nkyɛ ɔpani kofi nyame ɛne ne yere ɛpa akyɛw nanso akwasi antie nana wada horoma mesrɛ akwasi agye ɔnte kakra nana wenya adamfo asɛm sɛ kana adamfo paa ne me a enko betim aso ne bayinsa ede no akyɛ me ekyira so koraa ama me nanso hwɛ asukɔ no ma wei obu nipa te sɛ agya kwasi ene nana ene ntia ombu nana nimtia wabuo ombuyo meje deɛ ɔka ekosi ya ne sɛ ɔpani nyame anya sika no na ne ba no nso anware die a na ɛsɛ sɛ ɔde n'afuo ɛkorɔ no esi no awowa sɛdeɛ amanneɛ tie no asɛm no ɛha ɔpani kofi nyame yie adeɛ bɛkye ɛma wakɔtɔn ɔpani nyame afuo ɛne ne nneɛma no ɔfrɛ ne ba afua ebisa no ɛkasae ɛne brɛ so ɛkyerɛ no sɛ afua wahu ne asiku ɛdi ya akoduru kofi branya deɛ ba yɛ yɛsɛ enti bi da ne nyina afiri school kuro ya ɛnɛ wayɛ awura enti wumbuyan wunti ɔkɔtɔn me nneɛma wode awukɔ na wunia no nkuma akai ɛbɛyɛ den wɔn bua ntoma ɔkyerɛ sɛ ne yɛayɛ mmɔbɔ meka bibia na wapiri wakuma sɛ wontie ɛfiri ɛnɛ mehyira wo sɛ mepɔ wo bra ma wo ɔpani nyame ɛka yɛ nyinaa na ne yere afua dokoa esu ɔpani kan sɛ wapo afua bra ama no bra ko wrɛ hoi ɔpata de ni baabiara a na enye yie ɔpani nyame kasa wie no wɔde abufuo ɛsɔre ekowura ne piam ɛdae ne yere afua dokoa ehunu saa no wɔno nso ɛka bi efua wehu akwadaa wosisu na pani ka asɛm kyerɛ no wenti a enye ende ye bedi hia bublu dada yimpo ene da ne sen na ene sɛ wɔbɛtɔn yɛ nneɔma efua pene so aware deɛ ukɔtena ho na wontumi a yɛbɛboa wo ema wagyae krom hafo nyinaa bu sɛ wonkoa wo ne akwadaa wo wie school ɛwɔ sɛ wachi ha emberima mpo entumi nti obiara gye watum efua tie wate enye ma wanka sɛ wani enso adeɛ ɛnɛ yi nso ɛka abie no ɔsɔre ɛkɔde dae afua brago ɛtena kɛtɛ so a ɛkyɛre yie ɔte hɔ din ana ofum ɛkasakasaeɛ ewrade eti school ma bre me ho akɔ nyinaa ɛbɛyɛ kwa enti me de bedi obi a wanya ne ho awie akyi asɛe kwa na sɛ me pene so ɛware no na okokume ɛde kɔgye sikaduru foforo a na me yɛ ne den na sɛ man pene so nso a mɛbusuafo abragu na sɛ man pene so a ɛmabaawa a okɔ school a ɔman ɛde wɔ sika hwɛ wɔn ahwɛ nso a na abɛhwere wɔn minim pɛfɛɛ paa sɛ aware a ɔmo si me nkɔi minya mu hwee owuo ɛna de bɛbrɛ me adan koraa na menwu prɛko ɛma asɛm nsa na sɛ krofi brenya mpo awu a ɛna amete hɔ ɔtwɛn hwan ɛyɛ ɔkyina bɛkɔ akɔse makora sɛ mapene so sade bɛkyea ma yɛware a na mahyɛ me ho akɔkɔkoraa na asɛm de n'asɛm kɔ Kenkan Me, Kenkan Me. adeɛ ɛyɛ akye no a ɛna afua ɛde kɔtoo ne se anim sɛ kɔda adwene ho sɛ afɛ deɛ ɔbɛware ɔpani nyame ɛte saa asɛm yi no wɔde anigyeɛ ɛne mmirika tɛntɛ ɛkɔbɔɔ agyapoku amanneɛ agyapoku nso ɛde anigyeɛ ɛkɔbɔɔ akwasi agye yi amanneɛ akwasi ɛda agyapoku ase ɛhɔra na owura
ɛdan mu ɛsan baeɛ na ɔde sika bɛyɛ sididu ɛbɛkyɛ agyapo afei ɔde ɛho amaneɛ ɛkɔbɔɔ nana ɛne ne mpanimfoɔ obiara a ɔte sɛ afua asesa n'adwene no adwene sɛ ɛnyɛ n'ania na mmom akɔsɛ gye akɔgye konyaa bi ɛna abɛhu agu n'ani soɔ ɛmaa ɛne mmarima pii edi awadeɛ ho aboboa yi afei akɔsɛ gye ehunu sɛ wɔammerɛ ngu sukuu yi ɛbɛbɛ nyinaa efiri no afua ɛbɛwie nso a efiri no enti sɛ wɔnya afua a wɔyɛ awura a wɔde kan awie sukuu wɔ sɛ wɔakyia na odi mu ampa nana ɛkyɛn no a ɔkyɛn no sɛ ɔfrɛ no nana ɛnam sɛ afua ɛyɛ awura na akwasi nso yerenom bi agyegyae no aprapre no nti ɔyɛ sɛ obɛhyia akwadaa no ayeforo ɛwɔ amanneɛ kwan so ama ayɛ fɛ ama na yerenom a wɔkɔ no ani abere wɔhyɛ da ɛma nipa ɛkɔ esrem ɛkɔtɔɔ nantwie mu enwan enkokɔ nkosua ɛne ntoma deɛ na menenka saa bra ɔyɛ yɛ nyinaa no na afua nso ayɛ n'adwene awie obewu adeɛ ɛbɛkyi ɛma ɔhyia ayeforo no a ɛna obeku ne ho Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Adom sesreku si anansi munomfwe Anansi munomfwe Ena baby akosie no sesei de brago agye atom so obeware opanyina kwasi agyi nemom emfiri ne trim eni nti se de nyina yete no wafa ne ho adwen dada na asembisa ne se sa adwen ebeboa ana se besi ne sen yamra fie ha pastor Wilson Pra e wa ha Samson of Akisi wa ha of Akisi eba in spiritual center wona ne panyimpa woda no na wogya wa ha oye honhom nipa eti yetena se yi a na ya adesua bre ena edru ma menhya se fru so na wogya se bra go through se wan hwe yi a na opanyini kwasi agyi ede na kwaji sikadru obi beka se so no is it worth it said you can botoka sem e wo so wosuro e hu hia me also oba ni suro adenti na wo so wosuro date kan sunsum ni papa na reject no me papa no wan ya de e video so wakasa ma kire wo papa oba ato ansa na oba no wante asokwa aya akrokro bi na say wo ye de ukokwa akwara no that moment man reject akwara say my poor brother amaw sunsum no wo yi okra e de fi abofra no so so what I say because ejebia sunsum bo akwara ho ban did dem when say wa po abofra no ama ne pe no we you kra no susu no bibia efi akwara no so next odampan bibia betimi ato no so what I say because eti akwara no so hu say no say meja kwara reject him obi ase a say me yeden after all me fa me ho mba for there de besi bia nsi won say adwe aba akwara ni tirim so okodi anya odo ena okodi papa na ti o aya mememfe we aya mememfe asemu what I say aya mememfe some mistakes ni be jamu ya sometimes the problem dey ba aware hwe aware esusum o aware esusum ena adwene ba akọ ene ntiase ene ede kwa aware kumi so bi kwa aware na aware na okon onpa aware ni jembe mu da temia problem eti yenhwe free eja no afem emra wo ka se ne ba no wapone brama no se eja bi yesa na wo ka bibi se oja bi yesa wanye ni ye se si aye ka se bi koso so what I say eje wo ye ja
Let's upo the moment asamisia nyabotre ema abofra no nya ne kasachere say the make an what so we woman ya bragu kasachere wanti ase very good also we hu de we hu na wate de wate because we hu say bemra me ko ware ni de yirim mienu e won ntanyi na sabe o mawu ko ama for ka say ebu ani sike ntira sikedu okoji ntira mana de akọ enti de onsu suro so onsu sabe okọ a o de ne kra ekotwa so kumi a e wa obeye asem mesrewa so yo ba na wo sate bia bi mu a de metimi aka cho nyina ne se nyabotre ofa ma memra ho yenhwe ejanum bi wo ye eja de opanyini nyame ye yi na de wakase hunhum fam emwa yemfamra honam fam so po ba ebrama na wo ye eja wo betimi adade akra ni awukai ewo yakopon ayebi ewo yakopon na ye nyame ya yeso bi wayebi wo henfa wayebi ni se wonne Adam na if kasa fe ekire won ni bianka opesen ko mo yema no na sankrofo banu entie won papa asem enti watrene nsa kire won so no se wo ifu kwa be faso a obewo no wa betika o be ma na so wesan wanu fifire ansa na wanya wano aduane enam se aduane a media ma mu free na hana mo nya ni biem nko so enake so no po mo bra e ni nsa efiri wo mo so ejabia no nanka na ne ojabia hwehwe ne se ne ba be gina sam atum prakope bra wakasa wie no na asam no so emwa nso wayeja so wayeja ona do bae enye boa emwa no wo de na wodi kan adwen ho the papa no de na bako ba for the friend say Abraham say na ne bade ni say emwa no enti nka bra hu say ade na papa peso ye na emwa na de na oni papa ntie nyina so I'm fan to know but o soranda ya kuti say edu babia nkwaje ebae enti say ejebi bekasa na eje say na no asem nyina wakan wie eba no anya dum ndi eba na anya dum dia na say otumi epa mu nti sana yifu ne hawa on say Abraham Adam ne yifu sa kwan bi no so fa so ana papa say okay say sana motia dia ene mu ntie maso medam kwai na eja wote sa no obi beka so ni abada ye obi beka so ni abada ye na edabi nya abada ye ne tie so se baby anya na wo expectation na wo no se obi di wani mu twitwiri foma obufuo na eba enti brago de wase enim atwitwiri fom wase apa ne ba echa obi a akoda ye seda amode afa obi kura so wano so ko no ko kan bia baba ye kire na adwen enti na papa na no nkomo nyina asa oni sika bia odi kwa kutua akwese jeka enti suro ani hu na fi odi do me ne ba no eni se ajaye sa eni se eba nso so epo ajati asem enimtia so bible say eniwa osofo kansa no kire me o say eniwa ade I'm quotation. Was there anywhere a boo and not ye mutia? Ye, and no boo and mutia. Made it one thing who conquered a bit too. I call it a bit. And he said, we boo a jar and mutia pa. Na I feel in one button, who say, or in a muja a woo. And he baby or her, what could I know to mean decided for yourself? Of assassin women, I cannot that be tea. I am an idea, mammy, and nay, name of a name of 4 dear. Young from Koran, name of 4 dear Koran, on whom I write. So, I left to be any baby. More day, now what you read in Nipa could soon to say, Brag was saying, Nipa Patty made no comobi, Echo Jessica. My brag was some nebi and feebi. A banoko som and feebi and sana a janat me aquaji nadia abanachi. I could I knew once in beer. Nay, your tribes to be war. Yema muha say Jack Catcher say,
o kwa ko ware ni pasmasi eso ebe ko ware wa uni hwe abeye uni hwe tribes no bi wo nen na be no kasa nyina wo ye man mu ha se wa jaka tro se asmasi be ware wa ene gise ko kokun ho sane a brago adisade bi nti sa na pe utumutan eja wo ho ene mranso e wo ho na tumi wo ho enti sa eja no me e de tumi na e kasa enye na mafa so ye ka ye besa ba so ye beba na mafo di besa se ye twimu tan a kane na eja typewriter eja kwakudua obekọ na otim kwankwan nua se no type pete etwam sesei iPhone na aba hwan na aba wotinga na hu America de ekosu nyina kane no YouTube fo no wako eja ka na so mpa otimi kire wadwen nyesa otimi kire wadwen over mbas my pastor yenhwe trosem ni mu na ofa eka Adam and Eve de no na ebi akokoso trosem ni yenim se obi ti se Isaac ne ma wono ne hia wo mo ene ade a chese gensha yemfa ni agro nemum emprado do say na oba be ye obone a se wo ye gidi ni obeka se me de mabre nti mapo ne brama no kakra mekane se am se eja chechirem fa seti out say emma eyema eja na so ye hwe Ephesians chapter 6 verse 1 I say yentie yawofo wo Awurade in the Lord na chade se awofo no eke bibi na ene Yankopon asem fa esese yetie if say mra obdema mo no na edikan no bo hye wo ho promise ne se wabrabo ebesi wo ye enti wo ye eja na wo ka chia wo ba se won wi ade a it is not in the Lord enti se obana ntie wa na se do wentie o se eja na mum wafutu na wo de ba no so enye afutu a ene Yankopon asem eko enti na se enye afutu bi a na ye fa enti enye na eja no meka bia na o se etie na mum advice a ene nyame eko na no so kra no mpo se ye fa kwan bi so na ye no mo ekasa obede won hu say efutu wi nyame ne nam meja so ka cheme enti na say in the Lord we Awurade se na medical aka no sabe mini meje bi ho a owiade enti osusu se bi ankwala na se o mo ka no mo so na ma chi na yenko wiade me ka mi bi esi sa na eja no obewi ohwe benkum ohwe nimfa na nkwala no bi sansa wa hwe soro because omo hwe soro o hwe soro wontumi wia if say onipa na ogba ade na oho nti na mpasa me kyeren se ase etie yawofo ye gyanom na mmom ekwan bi a ene Yankopon asem emfa a uti abofra no ne fa hodi so a emboa no ese ye hwe ti sa awale tete no na wo ho but ni na mu no oba no so ase da kuma wom kakra esiwa ya ade bi a eye but nsunsuanso no emboa aha nti say obepo ba totally no so enya no kwan because bra Adam na Eve no omo ye de emfata no wo huhum na Awurade atwen no ho na say sunsum na Yankopon de ma nipa no ya mesan yi dam nipa sunsum ne fi ho na so from the very day na nipa hwe ase no according to Genesis chapter 3 verse 16 no Yankopon so san so the promise bi say bedu bibi no owo no a onam no so masa afa no esiye no obi ba asini bi babo neti enti cancer sa wo ba ye bone na wo ka bibi kire na ntempana so esese wo san je no na wo hwe kwan a wo ba fa so a obasi ba bi osi sese opanyine nyame de waka na adwene wo se akwada no wone na to nkwanta pai ho no ene twurumu bible so obi ye obone afa che ne mpresen 7 times 7 times 7 that say the meaning is say empredodo a nipa ba ye obon bia so de dey wo de che no ye wo asase so eja na ye wo so de eja bible kra kire say ansa na Yankopon de yemfom so be chen no gise ye de wo a wafom ye so emfom so eche wo enti say eja na wo ba afom a e de de but as a father no because esa na eja no kra wan shada ye dey anti ase nti kwan bi so no osa osan so twa wiyem kanfra gwan na wo je wo ba but wo po ba totally say Yankopon hwe ne ma ekoso Ghana Yankopon say oyi na ne afi Ghana how are we going to live ebeye de amanye on gba wie bio on tonsu bio nti so so ye je Awurade de asase de so ahya won sa as a father no woni ho kwan say obepo ba kra nti so entie wo kwan bi so mpa sanfa kwan bi so na san kanufua
Pastor, ye no was nti wo ye ja na sambra me ka se wapo ba sana so woden ina metu ne fo abunti wonko meneni hwe ya me pa cha sakra wadwe hwe ne cha kwan wofa me wo so pija won sa pija me sakra ne nti ana me pija me sa ne se ye brago papa sa wati kuro mu note akoche je ekoba ne nsema ekotu nyina no papa no nim onim se yesen huni ho de huni ho kra de ne wajisika duro afi ne ye ne subia odi ekinchim nkrofo nsa okuro no mu ne sika no papa nim ne nyina na den opia ne ba no se kinchira achia ne ba no nkonkoye enko wade sa papa no enti na kese sika kasa na so pe na high classroom na so pe kasa na kese no kra ayedi so sika kasa na no kra entumi nkabi enti no kra ho asese nka brago papa hu na nso na mse sika kasa enti no na fe no kra kana no atum enti na se de ekoso a ebi mu kaso na de hia ni sika no enya na ne hyase e bi konfo penso kasa mu na e de wonum nyina bae nana mini ekumi me uzo na ka bi am pesa me ka wo fa na di ka kre because an comprehend ni nyina agire sika sam so what I say en comprehend ni nyina eye sika because bago papa no dipi so what I say but unim kumi esiwa ya dia because uka chokokro the book of uka Amos 3 Bible say nipa benu benantia be one except said omumie no ye den omo jitum say na make no what I say so omumie na dia ntuma enye so fun bacha show mama so what I say o say benu eno wo hefa Amos 3 so what I say Amos 3 ai se benu betuma na ntia so benu ye den ajitum se benu na dia ntuma enye ya me kana wajo enti da wo papa na wo koje esi wa no e wo se wo fra wo ba ne ye de etna se me bei miniska me be show akosei kodwei amai efuei miniska me be show papa so be show de wa ko school uwi a wawaro ujetum an there bi mina ku bi uti ase de sakola na anje antu a men for so no jabo fa ne life man no Amos 3 me bi wa ha na ye brofo o say how can two work together unless they are agreed. So what you say? It's your bed and nipa mienu ana nipa benu anante abom just what. What's wo mo chomo ho ase? So man chomo ho ase a anyeye e bia na bufo ekwa ode amememfu ye den e di kwei. Anye odo na ode ko. E kire we ogbon owu besi. Abufa na meba so na ya ba behwe asema brinya de nanu aka no brago e de nanu aka no. So wo do wano apɛ makase me pese me di me ho dem eno no honhom bitimi som ama ne ye adwuma ana very good nemom de eka ni nyina no etwade baako Ninyina yiskasem na nana ma membra wo so brago asema wode nano aka se breni duru no sesa na dwen a eno no ebetime nya nsunsan so won say ebreni do odi yemfa ne say from beginning na brago ka say obekunu no ho no susu no spirit so adia because won ma di etin mienu aya papa ene bone so what I say spirit edi ni pebi echi no ayade susu mienu papa ene bone nti udi wano ka papa no na papa spirit na sum udi wano ka bone na bone spirit nso ade asum what I say nti the moment so ka ne pe no sa spirit no so asum abe hante no nti kwa na okoni nyina na adwene so obekunu anese ni age se be ma ne eye bibi what I say be ma de he opanyina gyin no sa look be ma na obe wada no penye die no age so ye bibi
ma no convince akwala na adwen e che no dobi ansana ebu akwala no ne kra ba den e beba no ho so eti se be ma na anye sa honhom femedien na wo so obi ye ka ye keon ye famra fie obi aboni trim posa wo tie sisi na adwen ne se ba bia waduru no wapem enti obedi no ho dem waka se honhom be so ma wasom so obi tie ye sa meme de sa no menyi ni essence ye ku ye ho a kan ye nki mesedako ye benya adaje ye nyina obi abeka ne se mako ene bebrebe eti na Awurade adom ye di so eti so obi kan sa asem na ede na wonye sabere no se uni paro kosutwa bi se asa onya botre so what ya say onya botre ma wo ho onya botre ma wo pa onya botre ma wo a na fi de odi de obetu ani ahwe ne se obehwe Awurade de di kan se se nipa no wadi kan wie te se brago de honhom be so ma wasom sai nipa no but sai nipa no otu anamo a e waje ade bi a obeya de amani pa obedwura no anamo tu ben anamo tu so obetu aba obi a so uji sofo de obekọ ne nchai uji bidi a obeba me nchai uji wofadi obekọ ne nchai so what ya say ya wadwo bi a bedwura what ya say ama sa susumbo ne no ewom se wa ka asembo ne mo de ba sa spirit no ebekọ hantew enti wotie na wa ka asem bi sa wa wuni mo ho ensem bi se ye ka no kokoam wuni mo ho enti wuni de wo so ye eni ti ne etia pastor ma memra won chen bobi aka asem bi sei ebe wiase no na afi ye betia ne se wo ye twene nsama nko okọ wo ye Kristo ni nyame nipa honhom nipa so obi ye Kristo ni na wo kuduru sam pompon so na de na wonye nipa no ne dikan o se ununu ho fi asem na waka no if se Bible say tekrama no oyoja eno ana edi hira eno aso na yede dome nti once a we bue wanu aka no it can work but say we Kristo ni no o se wokọ unkotudwanim na Awurade eyi saa endom no efifo ana de obefa ejezefo na waboa na endom a etese no ebefi ho na medua saa kwan so se ye kasa bia ye ka bia enam oyawa yewom no esese ye hwe o mia mewukura nke eye mewukura nke ye emwa obi timi bisa se ntinyame wo ho yes ana you are telling God say indirectly no oni ho saa na wo pesa woka but kasa ade a se ni pe bebre enti mesere se ye Christopher no ye hwe hen kasa ye ebedu ba bi no wanu no but na asam na oka na ne were fi ebetumi aye adwuma nti etufe bi a o se ye kakai enoma ya ye ma ya adwin ndempo na yesere ho bone anya eda ho twen ebetumi ase noma bebre ofa beba ye hwe ya setene mu ne enne wunyini se den nyame che wumfie se den ki hu yen ka mfie nka yinhra nya obi a ne benya na so wunyini se den na so wanya sika wonka ho ena akrakra nya sika ye bu ne se panyini enti na mekobo olumba nwumi wu ni nyina akoye sika asem eti ebetimi di sika nko akyekyere bra amana yi obani sika ye ade a eka onipa asetra ho hwe se bra oba bi de srade hwam ekogu Yesu Kristo na ase no Judas ka se oba we pa sa srade ya wo se no kwai otonwa obo figa bia awa wotimi anya na kese sabre ni nyina no na sika ewo balu Kenkan Me na sika ewo balu sika no so bia na abrantie ekoje ya okoyi class emaye no tenye sika amamu a anka ongonko yi tinese sika di hine nyene sika di hine ache sika di hine ache pa bibiara ewo efo ni pass trenemu no sika eneba na mbom okwan ye faso nya sika no na ye papa anase ye bone sika ne denya bone na mo okwan ba faso nya no na be diteme ne bone ana ne papa ye hwe ofa mpese utu mabunu foma me esanse nipa bi ho a wo mo nko no maba esanse wo mo hu ne so we wiase na ye beje de enye beja ho akọ ene ade ne mom se ubetimi abon ho so a ebi anka obedi yi na so nipa ne bi hu ne sa akra de me twa wa no ne tie ne se sika eti se aburo awadua aburo no bo ha ebitimi aye tenten na mpense
nti flowers bia na ba so no so na gu nhyirane na ne nhyirane no emaaye nso bro na yetenten ebi nso wa oro nta kra eno tenten kra sabe ya yepe so tenten so de na ni ba bia ntina ne epese ye be ni tena nko a onipa asetena mu no kane no na panifo ka say life begin at 40 ene kra ene say sansa obi bedi ni papa wo mfa school kra ni ho ansa na obedi na wofo na ase na kwesi se obeye kwadwuma ana se obesua adwuma ana obeye bribi awie na apon ne ho no nso akoye ne de no na fate no waduru ho dada ene yikura ansa na beko school awie na obeye establish adwuma bi na wafro ho boss no na fate no waduru ho dada enti yempere ye ho enya sika ema abra ho sama wo mu ne se sika adise obi otie kurase bra obenya aduane pa no ade asa otie kurase oh yes because ukwafu mu fia no pa na enti be di se oni ma me be fiefu mbeba na mama be wo fufu yi ebidu se obenya bi adi no na onwina dwo enti se sika nso obenya ebedu bra sika no beba no na won kwanda no wadi dudo na awie sana sika ho asomtie enti se oye wadwen se mprempren esere kwa popo kan se mprempren no wo pese obenya sika no bi adi wo bra de ensa ye de a ene na chese fa kwan foforo bi so ene man kitikiti bi na ba na mafo bra mu ma wo nya sika bra obe mofra na kakane na ntisa na koda bia ni ho a nya sika bra o ye kitikiti sa ne de football ni nema ne bet ni nema ba me binumu anya sika se ye bu nkompo ko ye chidi a na enye ize se abofra ketwa ebetumi akuta sika ene de sika na ye de aye susudua ema opani na asa koda bia nti so ko fa sika na eye de ba eno ne yewuo no so ase yewuo ne hawo nya ya meti from remofa ye musuo nyina na se ne what a shock 1 2 su kwa man nyina eho ne free ba Bramway, wa unso awutie na eja de we na unso asua no ache wadwene number na 0302216561 na 0302216562 na ensama ye kan ene skadi ne ene kontompo adane de hye ama no kra dane akoa ene ade hye tete ayi ade hye na mfom na enkoa tete aponko so ni nyina ne se uni sika wasimsa Makai Masimbi. Sha Yanko. Hello. Hello, bravo. Bacha hoini. Bravo, any di na we your father. Father, ye check up in phone na yitiu. Bravo. Mamembo mabaso. Na membo na membo wofa na osofo se abaso papa. O makasa. Na no kware ni. In the topic ya is me unse papa bi fu bi wo ho wo so wo ma ede ma ware a wo mbra o ma no so said you ompe so ni pa nothing clear because of plenty ko na ko ware ke ajine ababra abaye kire yo se papa de nyia se ne bam e na papa no so wa te no honya medi iti no ko jina sa ware na se a ne ri nde iti no ogene so be kum no iti ne sire so obi bia ki program no fa to no ko te no fa. Hello, for hello. Hello, good evening. Good evening, Pacha Wini. I'm Mary. Mary, na kasa free. Because I'm free. Mary, ain't you? My dad and my son are my baby. My son called say you be a journal. None your mother can, yes, it's answer when you were so free as well. Yeah, quite. And I'm Yo, that's it, Yemfa of for Adom 106.3 FM. So the Kenkan Me. Any Gusua, ye de Emma. Hello. Hello. Pacha Wini. Also, could you copy from Tony? Yentiu. Wafa, we let me see the papa. The vote of the Queen Abbas. Now, Wafa, yes, there was a view of a bonnet die, not on the back. Papa no, nana mo 2 years. Me ma sim papa. Aka ba tere san kan ko to nya buta kala.
Yo, yebedase. Yemra Facebook messages are omanfo ni bidia fa Facebook. Ede aba Michael Kumedia wode aba no say no kru ajanom yesrem monhwe mu yie. Ekwa mo fa so yem no ma Elizabeth Kellis. Was a nice program pa mo keeping it up mo bo adwuma nyame hya mo. Sounds na piaga was kwakui. Nyame insha pa na adwuma pa wo ye we so say your friend Paul. Menu ne message a wono so de aba. Ya answer be fa Paul de hello. Hello. Bacho wine. But from Ishmael. Ofrefre abri. Abri akura. Yeah, abri. Na sa miami kromo. Eni Yenti wa Ishmael. Bajo. Kenkan Me jumadi a yipa ye famo futuni ade. Ene ama me hu se eja eni oba bibie ni a ezento buase bem. Na ntogasi bem a nkunidu nso beye yina ayende. Eja bi jansun di no ba nso enya sun di. Program yi de yisa mo de bae. Onyamishira ona etaichi a wo de bae no wa wonso wori di ho tia me. Nyamisha wonso yefa ofrefo di twa to kra na afi yemfa afre no emra na wiye. Hello. Hello. Bacho wine. Bacho Jacob na free him. Accra him fan. Accra Central. Accra de seso. If you book Accra. Jacob Shram. When I chat to you. Unim ablabo ye bono ska ekan. Etara bina sika nyakopon adumu ahun pata nyakopon kan wan bwawa. Ade bia ye ade papa bia ye odi adimi frusa. Unim say me Ghana ma mo ba kwa pono. Otimi fanyi sen na owotre or boyfriend be tre. Was the nipa adia ebia ska woni se nyisen no poye ni bia betima adia akoma nipa kono. But anyama e cost was system pa upa one day. It's a ne yesi ye dia test e wo Ghana ha. Ma be pray wa wale ase ma mu first second. Me da wase asem we no akofa de aba ne ye ka zi die cha ne nkaje sa de che. Enti enti ebra ne de akani akasimensia. Simensia no. Yenche sima mienu. Mama sha se first superstar. Yo Gumatakwa Erade Adom Brazil Herbal Center. Yede oye Millennium Mixture, Millennium White, na Millennium Osa Aba. Obi biara ojitum say owo problem and also how our typhoid, jaundice, malaria. Member aban ajomutu. Ehwana omo or how ewo omo fichirikom obi o ha abon say any period ma papa. Obi anenu ye last police ni bi ewo offense saying who what's the menka no beji also under for a period of days. Obi a our white obi a osa million miss awon ade oye no eye wanwa na se ni nyina no eduro ni tumi ye it is so bi hwemo cha kwan ana wo pese wo ba won nchen huhum moa so we nyame ni pay ana honam ani se bibiduro a number ben no it is so bi pese ofre here ana de onye ti nkomo a ya so ewegu matakwa takwa ba ko pe a ye go de ntui your number no Brazil Herbal Center 024 67 20 912 na mesa so asreti fu de yame aduma na bi ekopo ekofodia Magdo pharmacy eben New Mekon filling station nenchen wa wo hwehwe bia obenye bi mmemme bebre bi akwo nti offense pharmacy bia kwa bomuro ha bisa Millennium Mixture. Yo, mama na wase. Pastor Ebo Wilson pra ene na edi nkomo no. Nana. Kumi. Nana. Me de sunsun adwuma ene hunam adwuma nyina meye. Meye favor. Ebu a onipa oton ade anaso ye adwuma bi na adwuma ne nkoso a ofreme a anasa wa wale sema ayebasa ofreme a meboa. Me wo sapema bia ba ko pe sapema. Nsawam kwanso. Bi telephone number 0. Me pa twa sa be bo number no ma mo fra mo bisa se hwan ni no. Nana wuja.
Koso pa ku. Itimpa cho ofra. And I know kwa bi se dey. Oso o pese obe free duru na. Wo na hoto na. No hoto na. Ko pe se abitua. Se mi fi ona mi duru ni dia we ka kire me. Itifa number ni tuja. The telephone number ni 0244 0244 92 92 94 94 33 33 0244 0244 92 92 94 94 33 33 Mediani Nana Uja. Me pacha ufa no mana stodino en frame mi sem se hwan ni me pacha. Yo ma memra ofa so ono so din de ofa kisi en frani mi sa so hwan ni e ofa kisi ba ko pe mpacha ofa kisi heba me na me dan no me ye adwuma na ache efi me fa se the year 2000 no mu na ofa kisi heba e ba me dwuma me tumi ye bi ni se obi fe so ye sunsun mo hwehwem ye fa zo bi ewu na ye pese ye hu ne course ye se bi aba ye pese ye hu ne enokura ewo mu a me ti afra ne ewo no yes me kai acha to bi obi ewo ye se sama ni ho sunsumo na ewo ni padua no mo no ti ni padua no wu a sunsumo no de enwu nti to me frɛ ama ni pa ko no kasa kyerɛ se no ene de obi a obi ho akinye no oba afo kisi aso ya wan kasa abra bo pese ohum kura itimi ebie so akyerɛ o na no eda etwere na chi obi o yare twere obi o abadam sebe na adwene o adwene mu yare ye nia o dwen so kete so ana se kuro etu na kuro no empese be ko no o de ba afo kisi aso ya bitimi aye ho adwuma ma na so ye wo enkran botia no ena ko unkwatia ko isiriji number no my number is 0249 59 80 81 0249 59 80 81 ofekisi yebedo wase nana wuja yebedo wase sounds na pastor also yebedo wase abribia to yensa fremo a moba munim de mo beche e magana fonso enya homfa so Pitro kaka mi o minro kaka Adom 106.3 FM so ni dwumadie na aha ene de AC mede ndi obi dum bie kwakwadu kumi dwumadie me nam di ho kyame nana wo se bu nso akwantifu bofo pam hwen ona na kenkan ngoma na de ma yen ne mum top ma multimedia na ye ho adwuma opese wusua nimde efa media ho pa dia se fa ni media ho nimde se opese wusua se de sie presenting opese usua se de yisi twa camera opese usua light no opese usua sound opese usua scoring bibia family ho bia no pacho ya frɛ top man multimedia number is 0244 022 778 0244 022 778 Shai akwada dwumadie wodi ho kyame anas wo bom chidom bom adonten nemom opanyini Abdullah Awudu general manager papa won si na battery so Joshua Tigo programs manager wokuta mu mayen ye sorry so dia adwumre no nsi abrem kase bone ye de bre wo etitawa so ni emfamro yadamase